for some for. Got it with some for. For fear. Yamamwa. Mumwa and a minute cream. A crab of memory. Madame was saying. Manco, therefore, say a new Mrassi, Sia. Ade, I say, never. Baby. Mokajan, and I say, neighbor. Nana, baby. Or see a new Namumra. See a new Mrassi, Sia, or much to our channel. No, Timide. Abangama on you. Timide. Uncle. What's my yo, I got penny. Me, I want to wash my who I was winning. That's a seller. I know it. They say, I can't follow. On the echo. Susu Mukun. I'll Jiraho, Jirawa, Laira. Who also, who know Asia. Also, no one. See a flow. Yet, that twin. Then what be I will be out of the way piano. You know, dear Osia Mamma. Yet you also know. The mum said was so. You have a call. Therefore, I don't know penny for. Some of them, the mother, Maba, Mutinam, and the yes, but that never very sick. Yes, some of them meet me from the penny, the Allegation of Conan and Mokasa. And you did yes and announcement for me. I'm a conya dia, a baby to a woman who ado. To be the other, now such a pepper, never be the Abram. Ego for Benny, everyone knows it. We all can in here, you means them and Bisa. The Pacho, my Abusuno, you who knew Mope, Namope. I will be pentia. Young point in the evening. Therefore, I don't penny for some man and purchase him. And my money does him. And we'll call him Watty and buy it. We have a very and sassy or therefore, sanity the mess of I. I'm full of good ideas. What do you want to say? I know I could drop. Well, nothing I couldn't put your name so. I have a clue, and it's Bidiaba. I'm listening on you. But I do have or whom Puna. Yeah, but it was a said here. When you were 20 Yama, 20 Yakura, to be the Bolivian. It is what for them. You have not for them. Everybody got a new venue for us. Oh,
Ultimate, Abagaban on me, ultimate, ultimate, ultimate. Jabran away, ultimate. We are the who be pen. Who pen? Yeah, who be a who be a who be a who be. That Manocra, the name, and just oh, will be the America Bumba. Appear here, put you do the pure to call. Said you want to. I don't know my the BW 18 Mama money. Now, face of my man and 3 days with Momonia Habamuko. Na mo cafe for the moon say wabin said you all in number come up and then you didn't walk home cook no gym point. Ah, it didn't mean as it is a bunch of so when we're buying on what you say, or Muslim point. I don't want them. I'm going to answer you. No, so you want the accent. You want the nana. Show to me. You are not solid. Makwa. Nana. Makwa. Mesro. Mekaho. Mekaho. A second one. And Garcia. Omdeguiano. Mesro. Metchamo. Busumia. You dream of blue. Na metchamo say. Me a buswomuna. Ah, mechinmenu. Ubiano. Me de. Or how? I near you. And Thomaso. It means so. It's Meko. Let's have a chebo also. The side bebreu. Deputy. Why? It's Meko. Do you hear me? Frame. Meko. Onyina. Atimida. Dadono. Atimida. Abagabonye. Atimida. Wanim. Wachi. Obiani ho. Tumi nya ya odia. Otra wonsa. Kuma pem. Obi fa wachi, obi fa wase. Mpo abefo anim. Ana hwere mguase. Mguase omugu ye. Se moja na meje bani nyana na. Abreche ni nkokọ ayawie no. Ana yo moya. Sola munyaye. Monchade. Bibi hia mo na mutirimika kukukuku no maduro hiao. Ekumo mo. No me kuro no. Kumu panifo ni nyina free o. Onyire. Atimida.
Wo me be twa ma so a te se wo na wo hye wo di a makofo aba se be boa o bene hwe odabia hwe odabia oda do be sie kwa ibe to emu I send it here. This is we are saying we yet. Son, I'll be pure. What pee? Soldier for. Rain, I'm more fun. Jamano away. Ultimate the hair. Abangabon, you know. Ultimate the hair. Boku tobi eni ma be ko a we onso abetira me ebire ti a me wie ntem se abiriti kaka me wie ntem yo biaya to be dia me ni abiriti ntem no me na twa na mo sie do osola mo de mo hu nampa no ade yese yekomkwa ha Yakomka. Soldier for a chrom say. The moment who said me on Yamachi, the name would be any ho. So say one, I'll say ho. So say one, I'll say ho. Nana. And some year you won't want to pay you by or say an answer. So, but it should be at the regular. As I will say, well, but no one to be to send I love you. Listen, as I want to voice you know that you are the genie of Yako. Now, so there you baby, a young. I've been just yet, but one moment time again. No, oh, yes, you are. Only you are necessary. Quiet, or brother. Now, who cares for British out? Go a jackal. Who cares a component of insanity to someone? How are you? Oh, no, I say so, but I'm not my. Maybe I will walk one. I had a crowd of cars. I want to my sister, so I want to see the Moko, Namoko, or as what I said, what you walk at that now? I smoke cocaine and now what you and you let me. A brother, what is a brother now? A brother now. One word did as one word. I was saying, a brother was saying, we say, yeah, that's it here. Jimmy or Tosumi. Obia ko bua betra kan kwasa se wona me ka oto na. I can say check what. No kono me. I said because I am friend yes, a chinny ade. No, I will not give me. I am American. Ah, Buro Ben and Maboro.
Odefo kasa tire no. Kasa tire no. Da bia be se bia opeso kasa tia me. Opeso kasa tia me. Ago. Tiamu den no sho. Amitem. Ago. Ra ko hwe. Na me kona mama na me yende. Ha? Unza haya busufi. Dem on the smile. Na mama busu mo kan ye ho. Ra ho ya kofo ma bu nyedu bibia anya o. Ra ho tumatinya wote. Ago. Tutu. Oni o bien. Na coin. Yankwe. Say the therefore na smile ya ba oni ho. Yanko bona mande. Na bi ye sumafo. Yanko kan chere se oni ho. Na ba ye o ho anka wo hu no. Okuba sen. Say no ya ke kabro asrafo esuma won so on kofa ko pedi bre e ya twa won so on mai se de be na akoye wo se de na won so wo yi o ni ti bi hu se de asam no ya go shin mo na o ya dai ha nana me ka sam ma no da sumina sam le obi atia na so pe ni ko he se o yesu a ani nkusu konfu okwa atwe Nana, enje de jako kan. Super do super konfu no. Super no se. O super no. Na wo. Asa fo ekọ ye. Na bia no wo bobo aro ho. Enti no na me sra o se me ntwen. Mo mani na o die. Fa na ni da ho. Na wo ni da ho. Toda mia na me tawo chi. Therefore. Toda ya wo se me ni ajaku ku ne na ku. Ne se bia no na ye mani. Ana tan bi na me tan no. Na mo nsem ayo keka konfu no na mani nje ho. Wa konfu iba ye ni na nu ni na sanso mo wo de abuo ku. Konfu ni wo ye onia. Ayo konfu. Enti na wo bu na nimti asa no. Wa misi wo mu mpanimfo na tia. Na wo nimti wo ye. E bi obo wura sunsun mu kakra. A wo ye niam ade aba. O ke kan sem bi fa no wo sa konfu kwa sampani ba ku oba wi mponchi onu kwa na tim kan nu sam sa. Sunsun mo wura ye na ye se pabre ya. Na mo na ba so ni na ewu no. So afa. Konfu we. Ana wo mu de. No so da. Therefore ye call it ya penny bed bia ye hu no. Ana oni ho me ma poku ra ne dem ko hwehwe dem wo nyina da ko ni dem wo. Mo re mpanasi. Me wura mpanasi tokro bia ni wa mi wura mu. Ote. Memete obeba. Memete obeba. Obeba oni nana. Me say. Asembe bedebi. Nana. Asembe wona me kan mo nka se maburu. Mo nka se maburu kura na me buru nsa na me moro madwi. Asemi hunu da yesu ene ya bemu jaja wonso da ene ya woro watade konfo kwa atwe ya usi wayira ya wayira no woni yese ya yese fa yira duru no bere ye meme no mu momu yira na wo yira ko odafo oyira no ko ko sinsuo mu ana wonyina so anko du nko odafo mi asade asemi sitie no aye sipani kunya tasini bena safo Kadi ya wona asrafo si gwamane aye sunsun mu asem eti kure woni be bia efa yam se sunsun mu ni wawura akohia na nanu mo je bibi pa bi da dai aye so wura sunsun mu o ti jama mi je ma mi kasa eti na na mo mi enye otwen ye ntwa no na yira mi nto be nyamu pa bi awo na mo nche wo sunsun mu da dai aye sunsun mu eti mo mi enya botere ye ntwa no na sede tie biara Odi mo ya pa beba. Ko nsa maburu gu afa. Asafo. Be kwa ba mu na. Nana. Onko. De be si bia na mo asoti. So de ayuba be frem na ma ba je nyanko ade no. Amo so mo de na nko kwanja mo so ate. Ko ni de ni se de be ni ye be. Yo na ne nya asimo. Mo nko fie nko di mo yire edi hane wai. Mo abere. Ko ya mema. Wa mo abere he ba ku. Me pa ko. Se de ade ko.
mepagya na mo so mepagya me bia na so amesa ka ne bia na to safo na mu na mepagya mo mepagya Ofu frimpom. Na dia se kra na ekosu yi. Enura ahia ye fa so nyina. Ye ku akofo ho nyina. Na nanum so ye bo mama ne o da so tete ho. Saa. Enu na ya na meka. Obeka se bia misuro. Enye se misuro. Hwe, enu da. Enu an ne si ye. Ene so hwe. Na me de me ko kan kire odefo. Se enu ma se na eko na nkrofo na toa yi. Oma to yi se do modu hawie hwe no ya hwe na hwe ne me de me pemitire didi mo me ka kire me pemitire ahye omo didi abemu a omo da so to yankobo omo ma ne so omo anya ho bibia ye toa na nkofo yi omo ba ba fa elo poku yanko frimpon kura na poku ba fie me ba na ne kasa na woda oma se temare bra no na ntia kwa nkase wadu ah na ntiase se kwede oma konfo ya twa na no ma ndi sremo ala opia na bibia wo bia onfa bra e ye hu kwa ye ba so therefore empenyi ye bu bebi te ntifunu a pejafo ntifunu a pejafo konfuoi emra oni ne bai ba kurom ha ena mehunu se konfuo no wa ben de no so fon wa fon e bia na onye dire nana okasi wo okọ no akọkọ di nansa no apetu media abrasa afui nansa no ona wa hata ese koko anase buru ayibu apaso mesi want me ma therefore what me ma he wala daba what am lesia no waye nyata so okwa atu onfo okwa atu kope na etumu mi efe bibi ni enyo mi efe bibi ni enyo therefore we dey e ka me nko a ka mo me ntwan kakranka ho efi se yesi se wo twu mo afi su na ma na bibi kuro ena cha wo che no so no ebia na yindi yemu efi se okun na da ho no enya ekun da fom je bia o pese wo wura fi so mo ji ne ma bia che se betimi aboa enya bia da fo nti ka me nko a ka mo me ntwan kakra nana de obeba tie akama chope esa se me ara na me ka wachi so ati ase entaka na maboa no ho Samaba, therefore, Musu de bia Samaba, therefore, you see, ntokwa no se ni mo sia ye den therefore, ya slap on the brain na wo, na mo ede, nana, wow mu therefore, na mo ede, se na po mu bibia anya therefore, de be sa konkwaso mu therefore, nana ye konkwaso mu, aye drum, kwa no mu di ku yen, so de mo ede papa nana, mo ede na yiri o, me pa wo cha slap ani. No vase kwati odeji na akona no anaze wewu o onu do o no medamu ase ah sa o de okoto je ne boja nya nche de o makoko aye okoto je ne boja nya nche de o mo ya nkwa ya nwro ya ta de nkoko amose monko wo be kwa akolo konfo no gazu wajimi ko amre o se bia su ko che ma mi kan kira o ti bia su enya ko bia kwa wo so bi mu da bia wo so bi mu wo so ne da o tia wa hey no da akoni ya sa ya ko edi ani hunu ne nsa na ko benefo sible bia ba mi
to say asafo yake let's say kon ekikaba hedi na se be kon kwa sunu bi odie kura empem nka bo se mania mafa ne se okonfo no ni badi a no tu le ti ode ne bai ni ko fa ni present ten na won hua se ni man ade ofa moai se na hu se ko pani no be de mi ni so tia ni so tia asam no say I don't know ka ko boni level yesi ntifu ni wa pejafo enye sa pejafo wa fon we yo o papa no kura ni mudure ti na ne ba sabe ya nworo ye ho ni enko na wo betu agina go bia kura wo so bi buda go bia wo fu so bi nsu na na wo no a na wa woro na ma woro level o mba ni adi dia wo kan anya dia wo kan idi se sa ada ya sa pepe o therefore ne mpanimfo sɛ me wɔ ha wie ɛna mo de atoa me nti na mama ne ayo o man ko fo ye ba ya bɔkɔ ezio wonu mi sɛ ne o papa ezio no on na ye o man ko fo ezio na papa so tu yira yo so me yo so de fa yo ya reho a papa se mpodia na ba ne mpanimfo dwe huhu sɛ sɛ o betra na nam na nyankoma de sɛ o ye no so ye man na nka sɛ me fro ba ahifie po na ba ya nneema no ho na so asem bi ho a ehia otia me asem bi ho so na nkasa ti na mia metutu me nan ma ba se me ba wa hwe bi se na ye hye nko asom no ase no na ye ho kire ye ese se na ye keka koro ni ahwe yi a e ba sa akoye nko no bi bi da na ye so me na me pele ko so ye pele sa ye ba no aye nyankoma de bi na ye timi ne nkofo de aboso ye du oso nkunim ne ti na ma ye ba yi mu apia fo Bia ika kuko ka boka mkupe ni masa yenye omo emo na ozo zuluji konvoba na yejina hache fifi bina ne yete usu ye ntiasie o hweso na hwefo therefore and in penny for I'm someone would me bedi adie me catch them say me intimi dada kakani se do kika no so mo le o se say san say aye me papa na montu mensua ni papa wa tie je o timi ko so na o ba fie e be simu pampam be catch e wa fie say untimi ni enye ye yire wa na ka se obey na obey a na se wuntimi nya wo sa ba be ka che se wuntimi nya wa se mo na aka no sesan wa no o che so wan she da nsia sa mire dum na nam ko yebre tu mu ho e bomi nkofie e tumi menken wan ti ha ba dia so tetre ma kakani na bregu ya bregu that's therefore what you say mo work am o ma konfo I don't know me one po. It you person kire me say. Why she dey nsua? Woni say won tinya nka do so odi si wase na ye. O therefore ne mpanimfo yi. Dia mesia na mesia. Ya o sia na o se. O timi nya ho hwe. Mi nya ho hwe. O papa e na ye konfo panyi wa ha. Su otu ye. So wo men ye. O de sani bi enim bia. Na mi se bia ne boni bi o ye na mo tia no. Abese sana kogu ba fofo. Na wo ye fo ma mesia. Wodi a wotie efinu ani so ubo wani teta na nka wuhunu ni ma ka kire ya wo betena ha aka kire mi se wuntimi ni na wuhunu wi na wo pa kire mi se akoside fofie dapa nkoko a ya ni ebra o mekura no memfa nkoko ma defo ama me de nkoko a omo bon kokrokoko enan na de abra wo de keka ho mpanimfo kura de abade ya wo de nkoko ni na be pata wo kra abefo wonu mu atretini e wuntimi hu kwa ye mfa so nkwa akụ ari no kwa abusie eno de nananom amamle so bi ba abusumfia so mo medinam ka ade e mi nyaro na de ba na wa jawe level ende ye level woni mu ya okredo mu jabe bus enumuda eye maabo enumude
ene ma bon nam ene ma bon uni eduro waka me aso ebere gu mu na me kura na uni eduro waka ma medical te bodu an fa bo me kura nye me enu mu de bebua enu mu de fabika ko sure ma abo kon bo sure ma abo kini bika we so o ke no abusha kiro wa de nu sa o esa hu na di ya no konfo pasa ko be ka tira na dia di o si wa shira no wa san pa ka tira ya wa nkasa na onya akwada boni wo kure mu nkama pa wo sum ene na akwa ha me o onya no me tafo na me se se o ke ka kwasiasem se ne bu se ma tira ya nka wo kama tumi to amma wo wa ya di asem me am ko daru na me show bo daru be se me akom wo ye se ya na nka asem bi ya ebeje ngura na kama mi asem afia ne papa ni abusuan de me yanko na da yanko no ni me so bi di akoko be ba na abeje wo beje wo se hu na pa ni kokko se pa be ni se mo fa si fo ni wo ti se mo wa ma ti se katachi de wo wa ka ba so ya be da so je o so we so a faso ma abofre bi mfa ya de mre edan no nkasa ko e beje yi go so ni nyina firi ho nka wa Samikai, or therefore no penny for a tenacity. Some of the me be dear deed. Mekasa did ye mean to me. Son said, I am a papa no tree. Meant to me and ye, and I'm papa. I hear a free crew to you. Number who said, I am therefore an penny for. Or one pen of crack, it will crew her. Since I may come to crack almost said, mean to me and another was for Encasent. And no more Jojo, a bummy, a Britain brother, I was so few. San et said, "Dia, me who saw Mamma Majene." The son said, "Why you more claiming coffee be a boy, and you did now. By the Ukrano, and to me, MPP. And to you may be a medical mouth, therefore, and penny fire no clano, a very woman. On the side, try my fear a beam. Now, so almost a bar near my catcher of one said, Nanan Mabos for so one cock, I break to him, no moon cut two, a year by Yerano, and Famarabus. No more behunu. Se umuti mitua ebeye na nyina ntwa tire kura no hu se adworo omode ama me no ombeba betumi ha omoba na nka me yenya nkuma de bi na mpagya bobi ayiko wi me na metim me ho na me ye se ba ko a ko be hu sa abosomfo kasa sa na tie de ombeba betumi ha na so mo bom hu musuo na omoba ha no mo a eye panyini ba ko odi kan ono kura ne tire hu ni na nima se kokokyara kan ka me kan ya na nkodi so o therefore so ye ne tire hu dwini beberebe ompa no kura and so on them kuruma men carry and I'm a drum of the amamiti on Besaba no more bar a ya coffee or kuruma no betu by Regina no more their breme a or comfort Miss Medi so on Mamma Manuel and near Bomidia on Besada Ago therefore no opening for oh, sir. Oh, yeah. Oh. I'm better for matters. Madamana would do any so. Oh, David. Yeah, me baru. And the idea. Oh. Yeah, I'm to suffer. Montaigne. David. Aba free here. Onu ade shamomra. Hey, enanti umakwa. Hey. Afri ye paso de. Apenifo na wo mra je no. Na so he wa wo se. Ya emra. Aja mo aja mo ya le budi ade. Why ye mra. Oh, mo so fe. Afri one ade shamonko go ground. Na mo ko ga cheche, me wi ansa bi am share no. Me se mo nyen merem. Eja ya na what therefore so timi ye ne me bi. Enti ya tell say ankwafo ye wa mo ye dey. A me so de wo yire pemu. E na wo soma me.
sɛ me nkɔnkɔ gye nsa hwɛ wo ba abranteɛ te sɛ ɛmaba wa ekule hu ne sɛ okuta nsa wofi sɛ kurom yɛfo ɛmaba wa yɛ ntwetwem nana unim sɛ dachi wo ame namba bedi ade na wo suma me sɛ menkɔ ekurom ankɔnkɔ gye nsanfo mrɛ nkwafo na wo fi ha nana wo yɛ dɛn nana ya ɛne abɔgye mo hwɛ menim sɛ asomfo no wɔ ha ɛna maasoma wo na maasoma mo asomfo nsɛmfo no a ɔkɔgye no ɛnya de a yɛakyekyere ho anasɛ hyɛ boa bi mu ne yɛde brɛ me yɛde wo kɔgye na wo de aba ɛsɛ asomfo kɔgye na ɔde aduro gum ɛde brɛ me na ɔkyɛ mewu a na hɔ na mo ne ne tena ɛno nti na mesɛ monkɔ na monkɔgye mmerɛ me no monkɔ na monkɔgye mmerɛ me sɛ wiase bɔ ohu wiase ɛda hɔ kakra nso ɛbɔ ohu nti monkɔ na monkɔgye mmerɛ me ala me nwe na asomafoɔ no ɛkɔgye nsa no mmerɛ me Oba hemanti na odi ya to ba ya sorry. Ade se mo ko gye mra. Yo. Aso ko gye saba da wo now wadi die ni na ayira. Wo so no kwa ko na dada wo ji sei na tirimu da adware wo sei. Na se sa de se ba. Anyen de da wo ma. Sa de se ba. Sa de se ba se de wa ya gran ba. Owe nam no didi. Owe nam na. Oh, sa no didi o. So ko na nwene bi da ni. Before. Asemi ase. Be that's ma ase ya fra mo mra. Na ya nwunwu ase mbe hu. Anu ti na me mpese obi atin. Kam say, when mo shata nkoje nsafo no mra me. Sa. Na mu de mo ya mo de nsemu hye mutirim. Anu ti na mama mfra jako no. So no mo sata kra bi pepepa. Na ya sem bia e beka bia na ono edana no. Ono se no mbura ne dana no. Asema e beka so hunya. Se mbu abura dana no. Munum enkwaso bia ye kom emre bi. Ma bra ye bre. Ya fu akam na ye yire no ayaka de enkofo ye won. Ugina ho kwa ade afro. Fa yire to ma. Na ugina ho na obema oyo bia. Na ye mai Apo kana ka bio. Na yam pese sa ayi egwaso ye kopio. Ese senso ye keka kuro no. Asa tamfo no afedi oni na munro so aya ma fedi enuro e na onde ye ya ma ya asa akwaso no bio. Na se ko kwaso wi bio ye bebre papa senkan no. Na me de ba ne sa de ayi na me de betwa bitwa so. Enu ntira be fra mo so mo mra ne ye nwene ho. Ni ye hunu kwan ya be fa so. Na sa kwaso no ye nkomu bio. Nti me fra mo asem nyina no. Demnya mari zembe ko bi emu. Bia na dwendwe wo bia on kire. Therefore, asem na de be ma. O class ye de ye wo fi ya dwendwe. Therefore, Akaye hia. Na eni brisam so wasa boso no. ama yɛ ho ne ni preso aboyen. Kidimu nsanne. Efisɛ san kofo nyam bransam. Eno masaka ye ho bi. Ade yi akura sɛ akofo yi ɛkyerɛ sɛ so mo kono no ni hia na ono mo won pia so na so ma ade so a wo sɛ de wotua na ona yira no ni kan no ndie dai ade ku sɛ nti sɛ ɔmo de ntafo yie ɛne kabre ɛna yɛ adwuma nti bibi tawo na chi yɛn so kabre bia ka gye ni da ɛne kofo yi bɛ kofo sofo yira yɛ ni ba no ɔno so yɛ kɔ ya wọn hunu hui wọn hunu ya gbe ni budi afu ni bi sɛ ibu nkɔmpɔ kaka mekyia ɛyɛ onyina kɔfubɔne no a ɛtwa na suo ɔno wɔm gye mu ne mfam sɛ werɛwerɛ wɔ ne tɛ na doboa kasa ko yi ntafoɔ no so yi ntafoɔ a ɛkɔ no diabɔ ani tumi deɛ sɛ amanom no mbɛyɛ adwene a ka yɛnsa nkɔ yɛn kɔpɛ ne kyerɛ kwan na mesusu sɛ ɛbɛyɛ yie therefore we dey am se be kasa kakra na ɛyɛ me de bebree sɛ wo kasa ase no ebi nkonpon ko wachi akɔ kan nkɔsoma ekɔ mu na mmebi ɛne abebrɛsa yɛ fam ɛme de pii sɛ wo kan yɛ na ɛyɛ konfo a ɔyɛ yi ne ba yɛ di mu di ni di ade bebe na me so aso mo yɛ ya aja dodo anu ko ben kuro so mo no di na de ti na wasa me so me fo azza hwɛ sɛ
Sisia omo amo kase omo de aduro na ye de omo de ye mi se omo man konfo na eboa wo mu enso we du dia din na ye hia ne mo ano e kwa apa twere ba bi entina na meda menya ma adwe se mbeko ba bia bia mu ti da fo we dia mesle wada wo na wo dia nim nti be ya fa na si fo papa mo pa on bibia efisa ba e kan wo dia nim no mu so ma me ti bokwa akase nim o ni abo be chima rekro on nim nti da fo fa na si fo pa ayo ani en point me pele fo asemi nyina se onye oye boni kese papa yi twa ni udika boni bi na ebe ye dempa so se ebeko bi ebeka so onsa mra kwa obeba enti mi dey ma dwen hu se o se ye ko hu nyina dia na wo ne ebeko na nchei ni nna akoka na sise bi oni ebe sise bi ase de no be tie kura yetimi otua ma no na ode mwa na boaye na se obi obeba bi de nyi so besa ba na no be na won ka obeba o mo ebo de ntia tinyayo ahiu ni ntia ma no omo waye ayo se no ye ebe ka to example ntini san to example whatever me ka sa na me ka fo de wo kan dia me ka na se wenye wo krom hai wo ye boni kakra bi o ye boni kakra wa obi de nyam brensem sen o se kakra wo ye boni na mo de mo tie de me dia me ka mo na gosi ane se enipa wo we wo ye mfom so a onye hunu ho dia me ka mo na gosi ane se onyina o ye mfom so na bia sa emre yi mu no onyina wonya hunu enti me ko amadwuna enke ko hwe pom ba bia twa da so ma no ko ye no na me wa rehye mu se sanko fo wo ye nchiri oba kwan bia so no obabo aya me kuro yi atupon to therefore na ma no asem no no me de pi se no so efra mu no bia de na adwen aba na se ne ya kan ni ye nyina ba ya adwen na yetu onyina ho no anamon ne tira ya ko pe ne ya ne tira kwan da ko ne tira kwan na mbo bi odi babu ayi odi abo ayi yo me da man se sama ba na obi ya o ha wan fe bibia ntu ya otimi ko da man se be se for grand God, you're okay. Papa, you will leave me in pen and when you say, I hate you now. Things I am when I'm pretty okay. Jetting out by women out here. Oh, wait. What's up? Musumunye ti odafo wa hwe ni ho anjo ye bro ye twu nyina suwa ama ye nri ye ho ankasa wa hwe nanti aya nanti e ene nwire wa nwire atitu na ho kwa tinji aye ka bia wa bia nsu bia danse sa aye konfo da bia se baka we se na kire e je ne dia danse ka ba konti ha o ba ye konti ha me abresa media me jiri sa haya no nyina wo haya oni ha na me nwene ho ebi a wote ha ba duro bi aba oni antia san kwa na de kura no ana de blantia wona te omle eti omle yan kan kire ko ni san ke ka kire we kura na so ya na mo be ye bu be yo sha ade ko e be ye de na sabu de me sa haya Problem. Machomesu ya. Mabetene mdema. Wasa atwa me habiem. Onya, de ya amanu ntokwa. Ene ya amanu asembie. Ya bade abepa acho. Wa wunu se kro bia mra wom. Ti mra no ene ni wudi ye no. Ti de esere wa so de ya ye nso ya pa acho. Eya ye be bra ya bra san ya beto wa he. Oh, enya sam ketwa. Enti fa ye body change. Bye, fa ye body change. Ya sam ye ba ti mai. Wakumeni mase. Wakumeni mase ya. Atwa me.
kyem sɛ ɔpa me kyɛw ɛnim guase bebree wɔ gu mi deɛ wayɛ mi wɔsa atoa me ha bio nana ɛserɛ wo wode bɛm ana wode bɛm awura kawa no to hɔ obi abusu asɛm wɔ mutwa m'asu wodi m'atɛm wodi wo nyina atɛm sɛ wonya animɔdɛ nana de bɛm awura nanka meku ne yanka meku deɛ pɔte paa ne de mba ha mɔpradeɛ nana yɛsɛ bɛde baa deɛ tietietia wonim sɛ nka no na nka ɛwɔ nkoasom ayɛ brɛ papaapa asa na moamadɔro ma yɛyi yɛ ho firi nkoasom sɛ sɛ yɛ sa akɔ nkoasom sɛ deɛ sɛdeɛ wo mu ne ɛtentam no ɔde sunsum wobɛhɛ ano agyina w'anim wosɛ no kɔyɛ ɔdafa no ayera nti sɛ sɛ onyina yɛsrɛ wo a kuro no ɛyɛ den a wofiri mu ewom si atwa asu deɛ nanso wofiri mu nneɛma mo wɔ mu wo nuanom abusuafoɔ de ade wom akuro no di ɛho ka wabusuafoɔ nso bɛbrɛ nti yɛsrɛ wo yɛ ba bɛhu na waboa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi adi nkurɔfoɔ no so ɛfisɛ nkoasom no yɛkɔ mu bio a yɛbɛbrɛ na deɛ bibia no a wobɛka sɛ yɛnyɛ biara yɛbɛyɛ yɛwobɛtie biara yɛbɛtua nti ɛne yɛabɛyi yɛabrɛ ansa na yɛbɛhu madaworoma asɛm to mo deɛ makae wo nyina bibi ya mo deɛ mohwehwɛ wo nyina akyi nana ɛserɛ wo wode bɛm de bɛm awura ansana mɛboa mo no gye sɛ woka nananom ntam kɛseɛ sɛdeɛ onyina kɔmfoɔ nananom mɛhia biaa no mobɛyɛ ama wɔ mo ansa na maboa mo yɛka nananom tam kɛseɛ sɛ neɛ onyina no abosom bɛbi sɛ biara yɛbɛdi so mɔne kasa ɛyɛ ama tamla no ɔwɔ ɔtemi dɛ abankaba onye ɔtemi dɛ nana osuma sɛne mode hyiahyia nye sɛne nana sie ni ansana nana bɛboa wo no firi wo so kɔ ɔhene bi a ɔbɛdi adeɛ biara no wode ba bɛma wodi kan ɛde bɛyi nyankoma ade ama nananom na sɛ moanni so a wo wasefoɔ yɛaleɛ ne nome ɔhaw nya bɛbrɛ sɛ na bɛba wɔ mo so ɛne wo kuro no nyinaa bɛbɔ sɛdeɛ nana onyina aseɛ no no sɛ adeɛ de ano ɔhyɛ dodo ɛfiri me so kɔ deɛ meba bɛma baako pɛ a medɔ no nti mesrɛ wo a te so na ɛhyɛ dodo wonim sɛ waka nananom ntam kɛse awie wanya ahyɛbɔ awie nananom ntam kɛseɛ sɛ neɛ onyina no abosom bɛbi sɛ biara yɛbɛbi so wɔne kasa Shabasi, le true bonne